Ya ka da biyu buniyaye ya ka da biyu buniyaye Asante foniyaye ya ka da biyu. Ayefo Nyansapo kasa mfonyini ni yatena se no na yatena se yeba na yababa besuade na yedibi aboyekutudwum yema munyina kwa aba ede boba eni de ni awobrase mbomode na subscribe na share na like na fo adwenche fato ase efa emame na nanom bia mmachi ase se o mfa dwumedi eni agro sabe yakrofuro mu hini na osei kofi omfa ni agro sa enso ena jase a wo sabe yakrofuro na akrobia kokko usu asante omfa ni agro fantifo nyina ahina wa asante mantema na nakwasi esel omfa emfa ni agro sa enso na meame wofa pramso yi na naja mpontwa yese wabeketim no ho a wono nso mfa dwumedi ni agro ene ayemfo aka nyina mentimi amumudin no yedamase se mo mfa dwumedi emfa ni agro monana no mwadawroma eguso a yesua ade no tisamfumso be baabi a mwadawroma ya amammo ya ba na emum mfrɛ ye na monkyerɛ ye na montretre ye woyɛ ne sa ye ni beje ho pa medase nananom abrewa akwa baba Nyansapo so Ya ekudonto na wumpomo te sei Nyankopɔn tubi ede Nyankopɔn ase ya abrewa ho ye na abrewa ka asem bi wa ha atwema so kakra mintimi nya ama ne nko mebisa no ansa na yato so abrewa ya ekudonto no ne ade ade no ya ekudonto eye nyeso sa nchi anye so ni bia nchi anye so meye busumuri ni me da buru me da ekudonto na me de me humedie udi weja na nye so udi debi o se me ya aso ni me papa fam wo hu se moja de papa fam papa fam minimum ye busa ebi ana o ye busumuru o ye bosontwe o ye bosoku o ye bosompra. Okay. Okay. O kan bosomtwe nti na madwan nte bia ye ne ayefiri bosomtwe mensim ye nyina ye bosomtwe. Enya sa ho. Be bia o papa wo no se o papa boja eno no. Eno no ni boja na ye kohwe se papa we na wo ba we no. Eno na ya na eduru ba bia se na nanom o kan se bi kula me gina ho na hwehwe ma so. Ya se odipa no se wanne ya abusia na wonye boja wanne ya abusia na wonye boja abusia ntimi nkoye boja manenka boja ye wo abusia ene ye wo enton no ene wo papa ho. Okay So nti wo papa ho ne efre no boja ena wo ma me fam no so ye abusia abuni asua de. Okay wakai me ye hu hwehwemu na mabisa akwarante ase de wawu nanso ni nkrofo bi wo menuanom bi wo di bia mebisa na omotimi akere me na me nti de betena se bia no me de memoja no beba na hu nton a mebo no na waye ho adwuma ama me. Ekudonto no enye so busumurufo nko an na wo mi. Okay ya eburu a ena ya ekudonto. Okay opanyini bi trase anu ye busumuru ni ena wonne na yerete na oye ha usunsu afidie na okwe yinamo a na eja wodi abafie isi bi koso a yedibi na be me bi so etwa abe obi twani ebi a wonam kɔdo wonam betwani bi abeso enti da kora wokɔ ya ne fidie yi Ekoo no oba obedu betwani ne ho no ɛna o se ejabofo ni fa Ekoo yi ma mentoi ɛna o se onto ode ma no na ensa so kane no abetwafo no otwa wo to bi a konto a itua no enti ahoma so susu okokora na ode ase
ɛna ɔno nso so kɔfa ɛno yɛfrɛ no dɔntɔ nsa dɔntɔ ɛna ɔfa ɛna ɔde ma bɛrima yi ɔbɔfo yi ɔno wɔgye Ekoo no na ɔde dɔntɔ no ma ɛna yɛde wɔtena ase de wano Ekoo sɛ ɛna obi so hu no ɔkɔka kyerɛ sɛ wukunu wakɔyi Ekoo de abrɛ obi twani no agye nsa dɔntɔ tena hɔ ɔnom ɔbɛyɛ sɛ mate nti ɛyɛ kakra na bɛrima n'anim ni ɔba biribi nkura no sɛ obi twa nkontompo ɛna ɔkyea na yere no ɛno ma kyea ɔno ɔsɛ ya Ekoo dɔntɔ okay ese konkonsan na di ga be di konkonsan akyere no nti ohun se wono akɔyi Ekoo ni kuna Ekoo e di kuna kwa akɔkye agensa a de damu no ye friend se dɔntɔ ti ni kuna ne kyea ne ho enye so de ma no ya Ekoo dɔntɔ ɔsɛ oba apagye so a wagye me na eri ya me de da bia agye me saa ne bu wonfu na akɔyɛ ntɔkwa okay ɛna wagye tu mu sɛ na yere ne mfa saa anya so no ma no enti da bia obeto na yere no akyea no a ya Ekoo dɔntɔ Ekoo dɔntɔ afi ne ya akata buru no kora aso na afi ne nkɔfo nyina hu sɛ enum odu edenso kade a na wo se kofa ntɔkwa ba nanso so mu prekope wo de wa anko ka kyerɛ du anyi so agye me yɛ me de bia fa no wa anko na ni bewu adesuade e wo wi mansa kora na ebɛkɔ yanim no ɛyɛ sɛde situtumrika ne ma nkorofo sɛ yɛ ne nkorofo ntem wei sɛ ɔbaa no onya abotre nso ɔbaa bia kora nso anko ɔmfa nye nkyea ko fiti ya ai ko twini ɛne wakoyi nam wo de bɛba afie me yɛdie no ɛna ade akɔkyɛ wo yɛ bɛma sanse ne nsɛm anko ɔbaa ka kyɛ nyasɛm ketwa de akɔgye nsa no wanom nsansa dwea ntem bebre na nka bɛma no so bia ne bu afu nanso hwɛ ɔkye ana wo se ya Ekoo dɔntɔ ɔbɛma ne yɛse abubani atebɛte nso a ɔno nso te baase ɛne wo se ɛyɛ me de na yɛ akoso a na fa mekyia wa agye me so saa bisa mo sɛ konkonsani no no ɔbɛn hɔ a ɛde na bɛn nani bɛwu sɛ pɔtɔ ti mayi nsua de kakra famfiri saa abasɛm kakra we no mu abra yɛ Ekoo anim Nyansapo so bomodin subscribe share na like na fifo adwenche to mama abrewa yes rema na hwetwe nwum ba ampa we di akɔtwe nwum ba ya bɔ nwum na muguo no na de pa na ade mami ade a bede ba ne se Ekoo aboa ko woni nipa manso da entem papa he say Ekoo hu ne say dua se kura da nipa ko ho a onte ase odi ne beko se wo ko afum na akotwa a wo ma ne da akɔ ho a Ekoo bu befu wono beko apala ade obehu ne se da wo kɔ ho tintin bia no de we say wo ye bɔfo eni se tu ana okay we so ye bɔfo to wo fa nkyɛw na de ma Ekoo ni bere bɔfo so ni obofo ne te ho na biribia wo ko wire mu a we nyanda so na die kakra de da ko de ko wire mu a nanti o nya he na uduru ba bi no hu se Ekoo Ekoo so wo mu ye nante baako fokuo no wo mu ye nso mentu Ekoo so de mini aduru anhwe ane ya bekeme enti wo nwunwi saa na wo mu panyini na hu ene obopiri ne nkyɛn no ka kyɛn sɛ me hu ne sɛ usu ade pa esa eye na Ekoo ma ne dufa sɛ je bibia ma ne mpa ho abo bi o wire bu bia trobo woso betimi yakunu na yemu Ekoo de entu bi tuye da wow entu ko tuye da wose no adom bi se ya amekoto ko tuyo adom bi se ya na mekoto Ekoo tuyo ede eni dufa ye bo aduro
mpanyimfo timi yam eduro no na yam ane fia yedi nsuo gu so ne abobɔ no kuruboto asa sei na yedi ato awiem na awo. Okay. Okay. Dufa no Ye ne sa na ye frɛ dufa. Eduro no yabɔ no fua. Ah, dufua. Ah, dufa. Okay. Yabɔ Mabere wa no. Ibi kura nnua no be se miensa na adan no waka abo mu na wode aye nso ye dufua. Okay. Enti baako bi na se toda na ye minimu ye ya o sa wo mene nteso a udidi ana ye se ne bo so tafre no. Enu ye beti aka se ye dufua no bia. Dufua no. Okay. Yabɔ no fua. Se wudi tokora na abo no se yes, yabɔ no tofua. Okay. Mesra mo nim dufua no. Aberewa de tokora ye example de amamo. Udi di ana mo kra na moa ne se ya. Wabɔ no tofua no. Ena eduro no nso a ya na ye setafre na de pa wa aberewa. Ahwe ominim ya wo tafre ni nyina. Wo se ne bo so na watafre no. Eno nso dufua no ebia nti mo nim no ene ya chema. Aberewa me oye me papa sei na mbetutu to aso e. Afi obofo de dufua yi wo pentomago bi ena wo di hye mu na obu ya na kirese wo ye ne se e di ahwene ye bo no no ye frɛ ne sebe. Okay. Wo de ne sebe ato masiri na bofo di aye adwuma mere bebre afi da ko wiram no unya na wo kire ne se esono kura na abeto dutuo na wo ba wo so a no watiem se ansai we kwa kosense suru nyame ani oye den a onya ko wi a o se famisi eduro no a do be ba be sifo ya hotere osesu osia aboa be ya sesuro esa osia aboa ne huhu bia si bo ya taw wo turutuo na wo nsa aboa ne ni abere no oba no so a no watem se ansen. Okay, ebe pagya na kosen dua so soro. Okay. Na anu adwo awie no waka se famisi na edenesi nti wodi aye adwuma mere bebre wo kum so no wo kum se bo ejata abo bie ni ho a obofui wontimi nkono na dako no ko wiram na ochisa onya na afobi hu se ekufokuyi enum na ejina ho no wakai wo no wienu se we de nya madam fi nya na nkofo ni wo mu no ye nso wo mu su yedu kempenfo ka se abonya ne suma awiri frɛ no ade abonya ne suma awiri firi obekire mi mu na Abraham ma mu ne sa ankosa esa no metiefo ye ntiase abonya ne suma na refi kire mi mu tiawa abonya ne suma awiri firi abonya ne suma arefi kire mi mu ade ye no suma bi aboa amowanya maboa wa mwanya ne suma arefi okay Matiasi refi se suma bi ne boa na metiefo nso atiasi obi atise ye nya na asetene mu a wo waboa me amanya baabi asie ana bibia na nka mpese be ye metimi aye awie na me refi se eye wo poma na oboa me okay no ne aboanya ne suman arefi yenko enti ohwe na o se de we du mu yedu yenko ro wo mu ye ensom wo mu du mu yedu enti wo wonko o me tuesu ten ena suni huri yeso ba wose ansen wa kosense soro ena asumi hwe ne komi no wose Ekoo hwe ne komi no wose oda sani wa hunu ansen e wa hunu biribra wo fi soro ho no abeti agu biribra
wabubu no si wumu kofim se nipa beba abeto ne afa wo na bibia mehia wodasani a etue da no kɔ ho de ni nyaa no ma no nkɔ isu nyame a onyaa me oye ne den wonfa nkyɛw nti ihu wodasani etue da no kɔ ho de a ene nyaa de a megyaa no wow wema no wu yakɔpɛ no a ukɔ wire wo mai kɔfa no ndin be fie ɔbɔ na ma ne nyina de nti ebitimi komua akasie nyina no wow ide wakɔto kuutu ameko aka kyerɛ sɛ wahunu ansɛn na wahunu bibla so wanka no ankyerɛ na nka enu nti na kɔ wohunu nipa da sani so na hɔ ne sɛ bibi tentene da no kɔ ho ni sɛ bɔfo wow wan fa ho nkyɛ no wow wow manso da Ekoo ene we nipa ntem wow ayofo yankwai na yensua bibi mfamfiri mu yeni hu nkomo sisi abrewa abasemi anase se futu semi ya wode ama mesisi yi broni be ka say the lessons in it yenhwe asuade a ewo mu edi kan yebetimi akase obomofo na oye onitifo we boniayefo boniayemum okay ena na sam da ho miensa bomofo oye boniaye oye osodenfo oye chinyegefo pa yebetimi akase wosa wa akokoduro no de because the entire make us wa akokoduro ne say sa wo hwe senkokosi akọ na ye aboa ko ne nam so ma ni nya asa edufa no a mimi kofi a mete ya kem Ekoo bi a mehunu bia no misuro no because me sie Ekoo bi ma ne maame eduru sa Ekoo nso aye se untimi differentiating ka se we ye Ekoo ya mehia na ya wada no na we ye ne na no mehia na Ekoo ada no enti me hu Ekoo bia na nka mesuro kampese se metimi anya akodu atwetwe se me de hwe no so de Ekoo no na wono a na duro no ode maame no ya amaka na apagya makosoro enti ni nyina mu no sa yo kokodurufo pa ana abrewa de make wonte asesa enipa chinyegefo bia o akoduru enokre ena na so ed abrewa ho kire me honu mu kakra e de ne ma na so ye eden asode na oyeye no se Ekoo ka kire ne se aboa ko entu di tueda nti so ye suti a eno wonye asoden a anka won tutu o ka kire me se me ntuku tu ye da Ekoo bi aso ye ko ti we de me nko ho o ye chinyegefo so ka ho enye wo nko a na ye ne wono nko a na ye ko nti se Ekoo bi nam ne ga bi a na nu ntira me de kwa akoka se Ekoo ne ma be du na no kra wo ma mehia mo kwa na mo ye nso we kro mo yenu nti edi enye wono a kese wo gine ho chinyi ena wo kan ba ko bi se oyi obi a nani nso ade oyi ungrateful obi e bibi ma na won kai oye boniaye sa we de no anse de Ekoo ye ma ne nyina a wa ma wo du ponsei e de abon ba se abo bia be hia ne bia no betimi Ekoo no wo de emra kra to na ye de nka nye ono kra na wo se nka ka se wo hia ko amenku no because Ekoo busua mu na obi aye papa de ama wo na se wakosi asonani na asonani aye papa ama wa ukosi asonani wo ba bia akoye ne bone wo de wani to pedinfo ase ye to ana sa ka do ni we di asoma sinti sa enye na anu asonani bi pa wo ye me papa ka de a wo de aye mi sa na utimi nya akokoduro se de aduro no se wa nya nam bia nku no nti ubekunu wa ye boni aye wo ye nipa na ye wo mo papa na won mo nkai biem no na wo mo refi enne wo refi ba bia na first no wote no de na obedie kura ne ho den na onya adwuma na osu obi bra befu obi fra hade ne kwa aburukyire okwa ne amana pam na firi ne dem wakɔgye nadamfo kunu akɔgye nadamfo yere wakomenya pam na firi na adwuma mu
be ma bia be fa ne yira menne efie wotim no oba na beji ama be ma ne ya pam no ne nam sanity abo asesa na say wo ye ungrateful say the English boni be ka no no wo ye boni aye Bible nso ka say nipa boni aye ote so owufuo enti yesua de afiri mu papa abra ubenya nwom ba ko bi afa hye ama me na yenye ni ntu apo na enipa boni aye de ko asem yi na me ka ba ko enti na Ekoo ka kire no se wahu na nsen na wahu no biribra me kwa na se me bisa wo biribra ne de ade no so what tia ne se biribra na ofiri so no obehwe fom biribra me kire wanse ene fa me ba fom ama nkire biribra ansen famisi de no de wabisi okọ na ebufuo so biribra de wanka nkire we ni gina ho me nipa miunu akoye te se woni wobi esan te se de ya asempo bi pa wo ho a nse se wo kire no asempo bi pa wo ho se o ka kire no ko san hwa da chi obetimi impia senti amwa wose Nyansapo ka kire wo ye typical example aberwa me de be magana fo nyina na omohu sini ye friend say akonobia kona kore ebra na mama brand ni fraye no na ye pe obi obetimi ate nani ama no na omunya konfo okro mokra ni fra nani ma eduru ba bi no tede ni bi a wo mfa na nye hwe pa George na Ekoo odunsini bi ono kra malama na India ni bi ho ma ono mum kire na duro say kokko pay onfanko no mfanko mana nama na wote nani wi onka nkire no se kokko mo ni bi da na de obesa akodi kokko no ono na nama nani bi fra na ye papa ni mum na medi kokko na nani no anase aha o se na medi kokko na papa ni mum ani bi fra we no konfo ni kire ne se so na medi kokko a nani bi fra na wono be man de ko ye nyansa eno wo se nka ne sa meka kire ne se da wo bedi kokko no wani no anase mimi mum mani be fra pa George edu ba bi no na papa George ayama na ma nyina ha no tese nkonko fa bontin so ni ono ane wo faase na o sa ne kotwempena ono nam ne fom ekodu de dan papa ni pachew no wan na maka se wo ka kire me se mami ni kokko da na da medi kokko no ono pa George na ni be fra tinko obebo no no abra ne sum ani ono akoko odi ama obi a waye ne papa sei oburu kwasea nani afra se ne bia onhu na o meha ne bim ade nyame be won so wode se suma sem ne sie na na ama so o ka kire na enkesini na wiye no kapa George mum nani ko frae odi wiye ya nani fra ne sa baaye ne etam de ko sie kurase enti wo ahonya asasi ne ntwe bia no utie wewia uko YouTube da ho akonobia kopi bi na download na hwe na wobehu adesuade wo hu hia se obi ye bibi mawa obekai ene so ye bibi ba mu bi so a hweyie na so amfa eho asuma sem nyina no amfa ntonye nipa nye obi abodwun bi se nipa bi ye kobra ai nipa ni bi ye kobra we say paton ko leba obi si nipa ni bi ye paton nipa no ye paton nipa ni bi ye paton tuni ni dia agura ya hwani obemini wo enti ya hwani na yenko abra fanyom ni mi ntu apo ne yensori nko ye baby tete wana ete hodum bi se do bi di kwadwum biliku onu obo odwum ya ka da bi uboni aye ya ka da bi uboni aye asante foni aye ya ka da bi o osikoko ba ponko ne sere ko enyu ba ne ba ya ka da bi uboni aye ya ka da bi uboni aye asante foni aye ya ka da bi o besremo yedi musi na ya sore so na yako ahaye Nyansapo kasa mfonyini wodo ho boye a wote se wodo ho abo asoroboa okotokro nka fo esoro da se ya amamre amanne afutusem atetesem abakwasem manwasem na nenemu ene nigisem kakra na nenemu a mesro fato ha na yetena se ya na se mpanyi ena efa adwen nananom yemamu nyina mu ene hwe medin ni abusua pani owusu aduomi
Sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya